Yɛde ani bɛkyerɛ Asante mantam ni Akropong-Kokoben. Ukopiem ɛwɔ hɔ a aposifo ɛwɔ hɔ atraye mabu na wokuro no mu akoto ahye so ama meka sɛ beja na ɛkɔ so ne nyinaa ne sɛ osusu sɛ wonua baako aposifo abo no borobra ne bi ama nanum ne hwinum nyinaa tu mogya me wi ase wato ananom nsie no no wonte wɔn ho ase nti a akoto ahye aposifo atraye so Obana mutumu de betum no se da bi container asem de cancel for asem enyama police for asem na mo no kikiriki na boy ni pie opia madwagu no so pa ne kromfo akwache ne ha mo ba chi na mo bu no nyina ye ho ye huni ba police for asem de ye timi fie ho nyim mo ba bu no nyina ye ho na mo chi no bu na na nu moja mo twen form eva akwa isu na mo de ne beto ha adia ba chi no no na se wo wu ya wo mo de ne beto ha se Prince Kofo Wafrimi ne maame ni suo anana afono Wachred yotiye ansana ne bano efu police ni obueni no enya anagina ya kwa si ya kobe akola no oje mi sam ska 2 million asa ya mna na dia chi anopa ana ya mna ma embe akola no etu watuma ya se ya koto nsie mna na akola ni si ko de no eti mna ni wonu aba ni koto nsie ne ba ya no anu wakati ani sane mfi ya ni ya ko de no ti mna okoto aduane a wode ba ya no Oso touch ni ama ofo so touch na ehwe wo no eje sabai sino o makoyi dadie bi kesi efiri wo eti sadade no ana police ni no oni solo no o mo de tu akula ne so edi mia no ma akula ni wuye ari we bi abogu ari we bi abo bi ya bi kaba bi ari we bi abo o ma be enam de siye nti emabuni e de tumi e hwom nsem ekopapa tabre ahemfie ene Akropong-Kokoben police station wey ene container na Prince e hwe ni mu se wo wi a sane na dwumasem akofom no betumi aton electrical so hase nanka wode abone bra nanso sabre a wafiri mu die container wey wo binim die bekwa akosie sabusuafo ne besan ba ha anase yekase wo kwan mu no yebema na yi afiri hakura Prince Kofo Wafrimi ne hokani nana akua na nisuo ana ahyenema bini azabere abubi buzo une mense akasi ya wada bi ani mewo